Onne Abraham apam no anase ose the covenant with Abraham. Abusiafo yebema munyina akwaba na yede enchaso nkonso edema emunyina yebeda masenso se de biarada mode mafidi edito London Ghana memenda akwanhefo Sabbath school ena fe chosemu empensempensemu kwata yi munyinara ye no esua mfitiase ngoma no broni beka se Genesis ye ne wadina dikan aye adusua no makomako ensia na otwi mu ye adusua toso enso no en tifiasem no na ose onne Abraham apam no adusua no yadru adusua no mfimfin pa na wiase abakosem no so yabedru mfimfin se na ese wudi adusua na chi a onyankopon ebo ade na obo onipa na onipa anti onyankopon asem na onipa ehwease na ehunsunsanso eba onipa so na nam saa ye pai boni bebre bedru mpempenso bi a afede na onyankopon entimi ye hohwe disa wabesai boni na wasa ye ade foforo na ede Noah nsuyire no ede baaye Noah nsuyire no achi no ne onipa sa de kofa baaye ne se obesi tawa kese na so obesi abrosan kese na wodi agidin na eno nso enam so ma onyankopon ehwete onipa ma na enya geography yesua geography ewiase kasa hodo bebre ebaaye na eno nso ehu achi yebi hu awon totoaso Noah nso ede emaye ena aba besi Abraham so sambreti last week no yehu Abraham de na abase ba bi onyankopon frɛ Abraham efriye na de ni kopie Misraim na temptation ahodo na asa social ahodo komu ewo Misraim no aba ba bia onyankopon ede na ebaaye afidi ye behwe bɔhyɛ na nkasa one anasa apam nkasa onyankopon ne Abraham efa na nsa na otwi mu ye pese ye hwemu aboafo wo ha se a omo ba bebo na mmom ansa na mba be daw madi no me ntwe hombra sesia. Na sacrifice no so anyankopon kasa onye no na se kire ne se it was Abraham adwin be focus on nyame bambo no de be man no Abraham se san yakobo the serpent said to Eve Eve took the fruit and gave to Adam. Yeah, you can see so after 13 years we know yankopon kasa. Yes, actually say God did not approve of it. Yebema munyina akwaba biun na fe ya kase ya damasese de biara mo ne yenye sa disua we na fe so makamfo 3ABN Ghana mpinifo amamo se sa adwumakoyi omboa yempaye omna omofa yen adisua no mohwete fa wiase afana nyina se ne obi betimi anya onyankopon asem ne bi atie nti se wotie yen na wo hwe yen o 3ABN Ghana TV so a wo mmoa bi na betimi dia boa sa adwumakoyi a ye de number bi ebeto yemfoni no so fa na frɛ kakra bi obetimi dia boa sa adwumakoyi fa boa na obeye enhira. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account
Three Angels Broadcasting Network Ghana 01608453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Maboafo no aya krado yenyina aya krado medo modi wi a yabompa na fe ya hwe yen adisua no mu me de frame Bismarck Mensa ene ye ho adom me wo Elder Kingsford Gia Boama eka me ho e wo ha se Elder ye mo akwaba great na fe me komani mu nso a Elder Hansen Asamoah nso eneti emfimfi no Elder ye mo akwaba na ne ote eto enho ano eye Elder Japheth obisi amankwa ono so neti eto no Elder ye mo akwaba great madam asese ende no mo abase yemfa adusua se emfambre yen adusua for ma yen kate ye na me ma Elder Kingsford emompaye emaye Osoro yɛda wase ɛne da mu ibiem wadom wa hummɔborɔ wayɛ meyɛ so nti wato nsa frɛ sɛ yɛmmrɛ wo naase na afei wo mɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm ɛsrɛ sɛ na mo nsɛm yi mu ɛsiesie na mo nsɛm yi mu ɛma yɛ anidasoɔ na mo nsɛm yi ɛma yɛnya nkwagyeɛ wɔ mu ɛsrɛ sɛ boa yɛn ne deɛ yɛsua yɛntimi enya positive response ɛma wo nsɛm a ɛba yɛ nkyɛn ɛno no aboa yɛn ɛwɔ yɛ daadaa asetram ɛne yɛ soro akwanto yi mu wadom so nti amen amen good yɛhwɛ ɔse ɔne Abraham apam no yɛni kan hwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ Genesis chapter 15 verse 2 say the Hansen ayekradwa Genesis chapter 15 verse 2 Genesis etidunum ekikemu mienu no na Abraham bisa say Awurade Nyankopɔn de na wode bema me niba na menam na de obedi ma de ne Damasco ni Eliezer amen great we after Nyankopɔn bɔhyɛ no na Abraham so no response no say ye ko adisua no mu no ye beba abehwe emu yie na afi ya pe emu ntiase na ye hu de betimi asua afrimu afi ye nhyase ne ndi kan hwe Abraham ne gidie no sene ne gidie fapem no sene esitie ansa na ya hwe ya toaso ye hwe bibi wo Genesis chapter 15 verse 1 to 6 no ne ye huri akan 9 to 10 na yen fan to Romans 4:3 to 6 na hwe sene Abraham dad gidi adi ewo ahase nsem ye kire no Awurade asemba Abraham nkyɛn eniswade hunu mu sɛ nsuro Abraham mene wo kyem na wakatua bedɔso pii na Abraham bisa sɛ Awurade Nyankopɔn ɛdeɛ na wode bɛma me niba na menam na de obedi ma de ne Damasco ni Eliezer na Abraham kan sɛ hwɛ me de wama me asefo na hwɛ me fie nipa na obedi ma de na hwɛ Awurade asemba ne nkyɛn sɛ enye oyi na obedi wa de na de obefiri wa woyam na obedi wa de na ɔde no firi adi kan sɛ hwɛ osoro na kan sroma sɛ ubetumi akan na wɔka kyerɛ no sɛ wasefo bɛyɛ ne no nsia no na ɔgye Awurade di na ogu yei sɛ tenene ma no enkron no na ɔka kyerɛ no sɛ fa nantwie ba wadi mfie miensa abrekyira wadi mfie miensa oganini a wadi mfie miensa ayankuku ne abronoma ba breme na ode ye nyina bre no na opaapai wo mu mienu na ode afaafa no kyerɛkyerɛ anim toto ho na nnoma no de wampai wo mu amen the mamenko Elder Japheth so first Elder say na Abraham from akinkansemi
oda gigi amapa adi eche yen e wase na sacrifice no so anyankopon ka se onye no na se kire ne sei yo unia Bismarck yeda se yebeti sa Abraham gidi asi ya yebekọ echi kakra na ye cover chapter 14 na Genesis humanity do and 9 na the who ni say Lot ya befa no ene Sodom fo ni bi enkoa na nyame enam Abraham so akọ paifa hudi ama won wakọji won fi saa ahenie ahemfui ensem na enumu no na the immediate verse no chapter eba ene 15 no yes na nyame ka che Abraham say mensuro enti wo hwemu a the context no ya say nia entokwa esia Abraham de ne ho akofore mu no there is a possibility say ono so ne ho abaye hi anu nti no ahemfo na ho no ebetu ani asi no so ne nyame man assurance mensuro I will be your shield that's right me na mebo ho ban but interestingly no instead of say Abraham adwen be focus on nyame bambo na odebe ma no verse 2 no Abraham se sa enkomo no no ka che Awurade say Awurade mini ba nyame se mebo ho ban Abraham so say Awurade mini ba na emom no nia obedi ma de eye nia akoa a o mfie isa na nyame say okay then member assurance bi say nia obefi wo mu wankasa ho mu ina bedi wade enye Eliezer oye onkuafo ni nyina epani na saa kasa se nia obefi wo mu no eti se na bra David so na hini ne be ya pre na nyame enam Nathan so emma David assurance say wa wo mu ne ebefi wo mu na bedi wo wahenie enu nti no na eye enkuranhye sema Abraham pa say nyankopon ka che ne say yes obi bedi wade na enye Eliezer yeden wakoa no a ofi Damascus Syria ni no na emom nia ofi wo mu na eye ni gisem ema menu mienu say verse 6 no na Bible no ka say na nyame ka sa kire Abraham na Abraham gidiye okay na be ye training dey man eno na sadisua na ka say Abraham gidia yes eye ade na Abraham nani naso nimfie bebre duo circumstances are of finding himself nanso onyame ka asem bi si kire no Bible say wandwen hu mienu ni okaya na say ogidiye sa na be ye training dey man eno nti no the first thing ye hu ne say Abraham demonstrate gidia ne mremu no na enye common it sounds say that part of the world na no wo mu ayefe no ancient Near East ti say yen mremu ayebe frɛ no ebia Asia ebia ebe frɛ Africa no one side no one mremu so na frɛ ancient Near East one mremu so no na otini die ebe say na otini ye bewie peye no wo na wo say demonstrate ekire onyame na wo sum no say say na maye enu nti no me qualify say me otini ni enu nti samre no ohima na say busuma na odi odi hin kesi wo hon e fe mat okay MAAT okay enu nti no na obia no ebomodin eda ne tin ni ye di kire mat but Abraham dey na reverse on the nyame kan no ordinary gidie ne hye nyame mu in nyame no mom etin ye edi man no I see and that's the first example for Abraham gidie ho a yesu the second one for aforibono ehun no ene say ne ye kan wo 9 10 and 11 ho no eko no eches nyankopon e ka say Abraham empapai enuma no mu no na ne nyame epese o che ne say o ma Abraham atiase say aforibo kesi bi ebeba na sa aforibo no eye representi Yesu afori a obebo ama ye wiase eni ade apata ye nyina ye bone esanse muje hwiegu ni ho abone fefre ni ho ti na nyankopon
twi Abraham adwen akɔ the future fulfillment of the prophecy ɛwɔ hɔ na okay verse 11 na of Genesis 15 na ɔsɛ ɛmoa no ebegu hɔ no na vultures no ɛbɛba ho na ɔpampam wɔn adesua no so ma yɛhu sɛ egyina hɔ ma nyame ɛma Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wɔbɛkɔ nkoasom mu wɔn ho behiahia wɔn for 400 years na 400 years n'akyi no ɔbɛsan de wɔn aba asase a na Abraham ɛte soɔ no ɛno nti no wohwɛ ayi no ɛkɔ etwa toɔ no a Nyankopɔn hyɛ wɔn bɔ sɛ after 400 years ɔbɛsan de wɔn aba asase no so na asase na ɔde wɔn ba so no wohwɛ ne description a Nyankopɔn de maayɛ na ɛsɛ ɛfa Euphrates ɛfa Tigris na ɛyi na ɛyɛ ayɛ sɛ den Eden boundaries no pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ nkranhyɛsɛm sɛ even though sɛ asase so territory no one day Nyankopɔn bɛsan de ama Abraham ne n'asefoɔ no the bigger picture ne say daakye bia me ne omienu no Eden a bɔne nti ɛhwereyɛ no Nyankopɔn bɛsan de Eden ama yɛn ɛno nti no Abraham nya any doubt about saa nneɛma wei a Nyame ka yɛn nyinaa ho no ɛbɛyɛ nsa na ɔkɛsɛ kyerɛ sɛ ne kyerɛ sɛ Abraham wɔ obi a ne gyidie mu ɔden yie ɛsiane sɛ nneɛma a ne Nyame ka wɔ ha no nyinaa no yɛ things a na ɔno no at present time no ɔntumi mfa n'ani ɛnhu na wagyina soɔ but ɔgyidiiɛ na ɛbɛyɛ nhyira maa no na me no mmienu sɛ na yɛ so ɛnya ho fa soɔ ɛno nti no sɛ yɛka Abraham gyidie a na kakra a mabɔ no ɛwɔ adesua mu yo meda ase wafambrɛ akyerɛkyerɛ mu paa meda ase sɛ wayɛ no saa ɛde ama yɛntoa yɛn adesua no so nti yɛnhwɛ deɛ ɛsɛ sii wɔ Abraham abrabɔ mu bio after sɛ wa demonstrate extraordinary faith yɛ sɛne ɛda wakyerɛkyerɛ mu sɛ wohwɛ Genesis chapter 16 verse 1 na saa kɔpem 16 na ɛka Abraham Hagar ɛna Ishmael sɛne nkitahudie bi ɛkɔɔ so yɛntimi nkan ne nyinaa sɛ yɛnim saa abasam a ɛwɔ hɔ no mo na Abraham odi kan korampo ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ oniba biaa ɔbɛ succeed no ma Nyankopɔn promise ne sɛ ɔba bɛfiri ɔno ankasa ne mu na sɛ ofi sɛ ɔno ankasa bɛtumi aboa Nyame ama saa bɔhyɛ no aba mu na yere Sarah suggest sɛ ɔne sɛ saa na teɛ deɛ ɔmo mfie kɔ ɔmo anim sɛ saa na teɛ deɛ a ɔne ɔmabaawa Hagar na ɛba ntimi mfiri mu Abraham deɛ osie ɛyɛ ɔyɔ ɛna ɔkɔyɛ saa ɛna Ishmael nso epie mu yɛnim saa abasam no ɛwɔ Genesis chapter 16 ne nyinaa ɛka saa abasam no ɛkyerɛ yɛn ɛda Kingsford ma membra wo so deɛ na decision a Abraham take sɛ wɔne sɛbi Hagar bɛnya biribi sɛ ayɛ no wohu no sɛn even though sɛ Nyankopɔn apromise no sɛ ɔbɛma no ba afiri ɔmumu no sɛ na wohu ɛna saa mmaa mmienu no Abraham yere ɛna Hagar sɛ na wohu mu attitude ɛte sɛn yo me nua me da ase sɛ sɛ yɛba chapter 16 Genesis wa na yɛde kɔtoto 15 a yɛkaeɛ no ɛbɔ abira kakra ɛfiri sɛ yɛkan 15 no verse 6 no ɔse Abraham gidi na onyame counter anaasɛ onyame ehun sɛ ɛyɛ tenene ma na nyame sɛ ɔbɛma n'ase atrɛ nam ɔno ani yɛfa mu ɛma na ɔbɛma n'abasa sa basi yɛba 16 asɛ deɛ waka no yɛhunu sɛ bɔhyɛ a Onyankopɔn ɛhyɛ Abraham anaasɛ Abraham akyɛ wɔn nso akɔ mu mfie no sa wɔn sɛ bia yɛduru no nyade a yɛbɛtumi awo ba ɛna kɔma Sarah sɛ ɛneɛ sɛ saa na teɛ deɛ ɛneɛ yɛmmoa Nyankopɔn ɛm sɛ yɛde toto yɛ abrabɔ mu a yɛyɛ saa ne yie anaasɛ ɛsui ɛwɔ yɛn mu yɛ na abrɛ bia no yɛadwene mu ne yɛsusu yɛ mu no yɛpɛ sɛ yɛdifɛnde Onyame anaasɛ deɛ Onyame ɛno atimi yɛ no yɛyɛ pɛ sɛ yɛyɛ ma no nti okosusu sɛ ɛneɛ sɛdeɛ yɛwɔ
maid servant who fear adana only no entrance or either and Susiano Nanya bonnet see a show more ama minimum dia sana no more but the bonnet soon said no yankupon ashe and come on I said washanable say a war we have from Sana war we have from yeah wakoa say the kotuto the Paul actually of Galatians. The book of Galatians, young kind of 4 and 23 and 26 in one. Paul, you say, Mammy, and Ubusa, say, Mammy. If you say, now, Mrs. Osara, when I'll be now, if you was a photo, a shra, a mamma, Mufunia. Sarah so who said, Mean to me, and Oba was so mean. Abraham, other than Uncle Fan on our own. Paul you said, Adam any Numa, and I represent it in the New Testament. Okay. Now, Sakura, remember New Testament, see, I call the beginning, because I shall see us. Yes. And you quite shall see her. You know, Adam and Eve, and they are, and I say, so free Mumbai, the same as Sunibia. See, a shah, Sarah, a catcher, Abraham said, Fa Hagar. And I said, oh no, Sarah, no, Efa Hagar, and all the man, Nikunu, Abraham. Now, son, all can say, verse chapter 16, see, she said to Abraham, and she took Hagar and gave to Abraham. See, I call Genesis, beginning Garden of Eden. Yeah. It was the serpent said to Eve, Eve took the fruit and gave to Adam. Let us say, sir, story me, and send me, and no maybe principles, no. A year did edit said, City, I was a yemo yami, no ya yet. And that's all yami asem no. I'll yet ya dream a can say. A created doubt to be. Oh, yes. Tianya yamua yami, when yamiaka say yen no, yan fire pass on near sir. And non the coin it was a Tresem and Semia kind of Genesis 16. Yeah. See, from verse 1 to 16. Wow, the Bemus answer me. Nitia wa Bomu and said, Acquire Numa any Adam. No, Nakupon air dom Abraham and the Sarah, because Omuya from ni age of Moduno. Yet the Benny Padre Moa, Yadia Betima over. Satu say, Umuna. Obanu befraba enya wakwa nanso who say omo twisted the nyankopɔ ɛka no yo say elder nyame shira pa baby a odiesi eno na my Bible near very beautiful near my Bible Bible obi nyame asem obi sorry a osi obi na twiro ye senka obi share that twiro asem we say or they be control nipa adwen ana say or twiro no as a beautiful book bi e dia mayen abedada ye a ankasa part we embem ne nti embem ni say just the preceding chapter no o say na Abraham gidi na onyame bu ni say tena na ma no udru chapter 16 so a because Abraham 3 or 3 woni mu say be den na ba so how does this happen ne yete ni say onyame asem no e recordo omo weaknesses ene omo strength say twen Korinto ngoma na de mayen say enye se na ho emayen wan nyame on feri obia no onsuro obia say ode nipa no weakness tie ebesie all the patriarchs no enu nti obi pe polygamy ho asem aka na wa be kutu ade wi say Abraham kora say na so nyame ani enso no owari mienu ana okofa na fina does it mean say won so kofa obi ne nwo ana so we share story no you can see say a weakness Abraham or doubt nyame that do we have to doubt God no. Because Abraham intia enti e kire say emfa ho ni nipa senia na ho oden tie no ye mfa ye ho ntu nipa so enti na mebusem say no men ka ne ode ne ho tu nipa so na ne Israel yakopon ye na ho oden no enti the standard of measure is not Abraham okay a standard of measure is Christ
ono na ye sinless it is Abraham ekofa na fena na wo ya you can see say after 13 years kra na onyankopon kasa na ho yes e kire say God did not approve of it yes na nso nyame ampo Ishmael e kire say nyankopon the fact say waye bone no obi o ha na wakbisa adenti Abraham yes na nyame da so do no ka nti no ye ware mienu a e okay but being so Abraham twantro do we have to lie no enti normal bebre wo patriarchs no mu a woman yomu ye no Bible no recordo ye e ma yen say e yomu mfumso ma yen nye bi but the strength part of women say still no that so ye den egi nyankopon di it that is the part I say yesua ma yen ko fa omo mistake no emfa me ye life because Abraham David Solomon we mu ye nti no say yen so ye bi there be Yo, that is the weakness. Great. Yeah, Madam Wasipa say Mwacheche Musa edi ama. Yeah, twa yen addition so ti Abraham Gigi senior elder Japheth Muno and that Kingsford so a church oni Higa ne Sarah so nearby omuntam ne nsunsan so for yen twas na for yen share covenant no nsantrene anase apam no nsantrene na nkasa no se ne esitie yenhwe Genesis chapter 17 verse 10 to 14 no yenhwe ansama ewo hono na yenkasa ho the Genesis eti du so chichemu edu ekosi du 9 no sorry o say yeine mene wasefo toto we ne mene wasefo a ebedi wachire no ntem apam a munni so wontwitwa mumu mmarima nyinaa twetia okay na muntwitwa mo ho twetia na aye mene mu ntem apam no ho nsenkyerene na obarima bia wadi na wotwe no muntwa no twetia mo awontoto so mu de wawo no fie ne de wodi sika to no wo hoho biara oye onye wasini nchen twa de wawo no wo ufie ne de wodi sika to no twetia na mapam atena mo honam mu seda apam na obarima momoroto biara ontwa no twetia no saa onipa no obi twa no afiri ne man mu efiri se wato mapam okay see 14 no yeah. Enti me pesa ye hwe saa ade yi apam no ne significance ni hia se onyankopon ne no beko this kind of apam that's it so wo hwe ni a ye kan ya ye ka say a progression enti onyame Abraham akodi nkunim oba ye no e na onyame hye ne bo se ne elder kan ye no e na wa hye ne bo na Abraham I said the same thing. I said a question. No, say or digress. Yankopon baby say Adam say oh he or say me that deja. Yankopon say me bo ho ban say me niba. I don't know where the correlation was, but so when you make conversation with all these, yeah. God doesn't say yes, I am bisa o. On can be that. Yeah. Near wo de be man no we gina so de atwa conversation so. That's right. Nti Adam there no we say Adam do aba because say ni bi ni one Oba where Adam was. That's right. Oba Abraham hono. Abraham changing conversation. They can say me niba no. Instead say Kenyakopon beka say I'm not talking about a man wasem. Sir. Me no ka bambo ho asem. Onyame jai bambo na asem no. E be gina Abraham side ho. That's right. And no ka kire ne say, "Oh, don't worry about it." So abre we ya me no ka say we di 86 years. Now Abraham di 84 years. Yes. Sorry. 84 years. What the 84 there? And so me catch it will say, Obewo. And it means it's not Sarah and so the 74. But one kasa wo ba and nebewo. Na unyame ya apamwa apam bia no or the sign to home. The first sign of apam oni nipa ye Eden. Okay. Because me di free o say na be ya ye beti ase ye. Oye obo ade nyina no adebo nyina be ye apam between onipa ne Adam and as a nipa ntem me de adebo nyina hye wonsa so obi ya de na o de hye wonsa no ye apam enti the sign be na o de hye ho the Sabbath yeah until by Ezekiel 2020 o say munni me home da na nkire say me ne wo there's a sign between you and I one Noah ye no or the rainbow ebe ye the sign of the covenant. That's right. Odu Abraham so there should be a sign afi dey na obeye so wo hwe ni nyina
na befom kakra it is coming down afi as I say Abraham so no na boshe no share in Genesis 3:15 no history no back home it is coming down enti afi de or say sign or say moja bam enti say de be ya me no wo apam no ho nsankyerene ne say eye moja hwiegu asem enti as I say wo twetwetia na twetwetwa no mu no eye normal ahodo bebre but first one amaka no esan say moja be free mu aba no on say eba ni nyina no or the Sabbath there was no blood at the womb whenever yechi no afi sign no ebe ye rainbow blood be anim but still na Genesis 3:15 bo share no na eba no eye moja asem enti afi de eba home enti moja has to come enti twetwa no de moja beba again twetwa no so esan yi efiri ho enti ya ahotie enti ofre no momoto se obi asabi ye ntwa ne twetia no na che so oye momoto ni e che se momoto no a very strong word it is onyame no wo ya apam a opese wonya ahotie apam nti physically na signify ahotie spiritually so twetiatwa no na gina wo maden honhom mu ahotie a na Kristo de bre yen enu nti o hye obi a na sa obi a na o hye ye no na ekọ back to asem a na wadi kan ya kan ye kenkan ye no say o de asase no besen ama nasefo no na nasefo no ebeye ono na obeye a blessing enshira ama obia eti sa kitekwa de we no na odigina ho ama the universality of Christ sacrifice yesu de na wo obeye no na odigina ho ama say senka na eye say specific a enka nkoa e wo ni fie nka ho but obia obeba abegie adie mpo ese say otwetwetia ni bi eke say wa beka Luciana ho enu nti onyame ede ye sa apam no ho senkyerene enu nti na wo ba apam foforo no mu a esane says na apam no eba begina apam foforo a eye Yesu apam no so nti no kwetiatwa ho ehia mankwagye nyankopon ankase kwetiatwa ho nhia still medically no as I say tinyame ase physically but sabre ide enye eno na ye prerequisite ema wutumi be join nyame abusua it is sabi ne ontwetwetia mpo no nkwagye eden e wo homa no because we are not dealing with the Abrahamic covenant Yesu covenant na mmomu no sabre ide se na wo beka ho bia na se wutweketia efise na eye boshe no ho nsenkyerene great me da say pass opening hands what to boy no makoma sa ede hama ye to us from there thank you me da say pa so to us afi yen share the son of promise no the son of promise no Genesis chapter 18 verse 1 to 15 no na ye hu say Abraham eko shia oye ahoye bi abra na wonnim enkrofo a na omo ba nchen so oje omo eba ni fie ebeye omo ahoye so kinkan the whole story no sa ahoye no o meet strangers no Genesis chapter 18 51 na sa kopim 15 no ye long ade ayentimi nka yembre ni ntibata story no very familiar pa elder me bisa wo in terms of o hwe nkofo a wonnim omo na wukohie omo na odi omo ba fie na obeye omo ahohoye ya de ne betimi asua free Abraham suban a woda na di in terms of ahohoye ne ayemia esua ho adesua yi yo me da say many abismak biom and me da penifo so edika akasa no say ade ba ko a ye be fa fi we mansania ya hwa ahohoye no eye mfaso kese pa ede bre twetia na de bre Abraham adesua no ma yehu say bra Abraham yesu tie manyame na obiara da obiara no Abraham make sure say ni fiefo nyina o say tumi twon twetia no o ma twon twetia on the same day na ebie kwan ama nshira ba Abraham fie do se nyame ahye no bo but na Abraham so also fulfill the part of the covenant na eno na Nyankopon enam ensra bi so e de be shira Abraham na adesua no pese menu mienu etiase ese ade na ahohoye na Abraham ye no
ɛnyɛ common to man. Na esan sɛ ɛnyɛ common sɛ me ne mmienu adasa yɛtaa yɛ ne nti no abɛyɛ nsana hɔ ma yɛ sɛ ɔsi yɛsua den nti na adesua no kasa Abraham not ɛsrɛ so na me ne mmienu me mentena srɛ so da but stories kakra matie ne kyerɛ sɛ ɛsrɛ so tena no ɛnyɛ easy mfuturo dɔɔso wɔ hɔ nsuo ankasa ho ɔden wɔ hɔ nti wontaa hu nipa paa so koraa ɛtaa nam ɛsrɛ so ɛno nti Abraham hu saa nipa mmiɛnsa ɛwɔ ɛsrɛ so no asɛ there was broni bɛka curiosity bi baa ne mu sɛ na nkurɔfoɔ bɛni nti ne ho pere ne sɛ ɔbɛyɛ wɔn ahɔhoyɛ knowing sɛ wɔɔtu kwan ɛno nti no ɔinvite ɔmo baa ne apata mu na ɔma wɔ aduane na it's interesting edin koraa ɔde invite ɔmo kɔ sɛ mewura Ewurade there's Adonai in Hebrew kasa mu no as Abraham think say they are special people. It could be say Okano wa ebi kwa wanti ase yie but ɛyɛ so symbolic say o use that word na ekotwa wie so say na enyo obi ase Ewurade no so ankasa na abesra no na adesua Bible no adesua no pese yɛfa mu ne sɛ ahohoye a Abraham yɛɛ no ɛde nhyira brɛ no esan sɛ ahohoye wee mu ina ahohoɔ no ɛbɔ na amaneɛ sɛ Sarah bɛwo afeda nti ɛkɔba sɛ sanka Abraham eyi n'ani na ɛma wotwa mu kɛkɛ a bia na san nhyira wee wamba in fact unya abote kan reason of say the Abraham ho pray no wo didie mpo no ogina wɔn nkyɛn make sure sɛ bibiara ɛnkɔ ɔkyew bibiara bɛkɔ right 98-year-old man na ahohoɔ no afi hɔ akɔ with satisfaction in their heart sɛ ɔsom na ɔsom wɔn no ɔsom no nokure mu na ɛno na ɛbɛyɛ nhyira ma no na ɛkyɛ sɛ mene wo mmienu no sɛ ɛba sɛ yɛsi yɛyɛ ahohoyɛ a ɛwɔ sɛ yɛtumi yi yɛyɛ mu yie ne yɛyɛ ahohoyɛ ahohoyɛ no na yɛyɛ no should not be based on nea yɛbɛnya afi mu ɛsiane sɛ Abraham amfa n'ani ansi sɛ ɔbɛnya biribi afi saa ahohoyɛ mu na mmom no sɛ ahohoɔ no bɛfi hɔ akɔ with contentment broni bɛka ne anigyeɛ sɛ yɛayɛ wɔn adɔeɛ na adesua no san twe adwene si baako sɛ nyame ankasa so ɛyɛ yɛ saa adɔeɛ ɛsiane sɛ Yesu agya ɔsoro nyinaa ɛbɛwu gye yɛn na ogya ɔsoro nyinaa no saa adɔeɛ a nyame de yɛ yɛn no mene mmienu ɛwie yɛn nkwagyeɛ but the most important thing na adesua no bio ɔpɛ sɛ yɛde twa toɔ ɛne ne sɛ nyame hwehwɛ sɛ ahohoɔ ɛne enyanka ne nwisia ne wɔn a ɛkɔm de wɔn a ɛwɔ yɛn mu na wɔhia mmoa no yɛnyi yɛn ne hinta wɔn ɛsiane sɛ ɔsisi yɛyɛ wei a yɛyɛ ma Awurade yɛnyɛ ma yɛn yɛn sɛ yɛte aseɛ according to Hebrews 13 na deɛ a na kyerɛ sɛ abere nyinaa akonya bi bɛba me makwan mu na akonya bɛba wo akwan mu na akonya bɛba yɛn nyinaa yɛ akwan mu sɛ yɛyɛ adɔyɛ no yɛnkae sɛ yɛyɛ ama Awurade titiriw ɔka brɔfo no sɛ the needy foreigner ɔhɔhoɔ a ne ho akyere no sɛ woyɛ adɔyɛ ama no a yi wo yam yɛ ɛsiane sɛ wonim nea woyɛ ama no ɛde nhyira bɛbrɛ wo that's ne de ɔwɔ no ho akye no yɛ no kura na yɛ pɛ na bu no ɔpɛni Hansen me da se ɔn sɛ yɛka asɛm no mu edu paa emu edu de nea ɛyɛ nwanwa wɔ mu ne sɛ wo check bibia na nka Abraham wɔ every justification sɛ obeyi n'ani because number one the ancient Near East time no so wo desert so sa na mrantie we yɛ mrantie o mrantie ɔmo ho eden Abraham was about 98 years that time na mrantie a ɔmo ho eden enam desert so ba wunni ɔmo awurukasem na ɛwɔ hɔ say Jericho exactly abasem na yesu yeah it happened say they could have done anything. And previous lesson no ye kan say na Abraham say ne be ya target ni nti elder kan yes
targeting nti go wakokon sabre na wakokon na wie ahemfo no nyina ne ho aye hi amanyame kura hye ne bo say something on na bebo ne ho ban and this conversation we by me boa enti for 3 people coming towards you or your direction it could be a spy say ahemfo no bi kura na asoma mrantie say omumra mehwe me Abraham because me na me kokon ye so he had every reason I feel so when akukura de me mankogene me ho kura saa kura me yes ade we na nye den but Abraham gidie ne we na me friend gidifo agya no Abraham gidie ne say oji nyame bohye adi say me koboa obi a na say otohye me so obeha me kura no a onyame no a magye no adi na ya count to amame as righteousness no oba be ko amame and this I know they lead Abraham to do all the things he did so wo hwe nsem no a ekọ so wo ho no a the question I maybe say I say me ti ntimi nim da Nyankopon beba besra me do I know when God will send angels and now no one can say Jesus you know say 3 people no na Jesus Christ come our friend my Lord no do we know when Jesus will come in any form so baba ya na adofo na Yesu ye nyina ne say ewiase nyina beko atia wo say ade na wo ye no wagimi ade na wo ye no enye logical but Bible say asenu ya no ho asem ye nkwase asem e ma wona a wayera na yen de enjesem a ede yen kɔ de down kwamu enti nyame na wahye yen bose ma yensuro one yen wo ho ma yakoma ntu na eni Nyankopɔn no it doesn't matter how the world sees it no ewom say yes yen nya ni free de but ahohoye a ye ka ho asem no sometimes you don't have to look far look within woni wo yere ne wo mba woni wabusua woni obi etimi akofa obi afiri Ghana aba abuchire ha ade ode na ofam no will play God in their lives so sora na we ka Abraham there we have to be careful say ye besua say ye beye ahoho Hebrews 3:2 no 13:2 no o say sa na Sarah and Abraham ye ahoho a omo ye abofo mpo ahoho a na woni so this yes na Abraham nim and man ye ne oye no it was in suban yensua sa suban no na onyame nso obesra ye me da say ye nhwe de di awie na fe ye mfa nsore yen adisua no so ye nhwe Lot nso a one na okopie mu Sodom nso ne etro no ho na ye nhwe sene Abraham so na die dwumadie no eboa Lot she yan kan bibi kakra Genesis chapter 18 verse 20 to 24 na fi wahura kan 19:1 and 29 no okay na ya hwe enti Genesis eti edu nwotwe nkichemu aduonu ekosi aduonu 9 no o say na Awurade kan say Sodom ni Gomorrah so ntiamu so na won ne bone ye yedu dodo nti me sane makohwe se waye sedie ntiamu a eduru me nkyɛn no tie no a na se ente saa mahunu na mmarima no dane won ani firi hɔkɔ Sodom na Abraham de na odaso gina Awurade animara na Abraham twe ben bisa se obepra otreneni ne obonefo abomagu ana se ebia sese atrenefo aduonum wokuro no mu a anka obepra won agu a atrenefo aduonum a ewo mu no nti won fa kuro no ho nche won ana that is 24 no okay to jump kan 19:1 no na 19:1 so na abofo baanu no duru Sodom enwumre na Lot ti Sodom kuro pono ano na Lot hunu won no osori koshia won na ode nanim butu fam kan say miwranom that is 2 na making miwranom misremo momane mra mwako afie mesoe anadwi na momwokro monan ase na anopatutu mosori akọ mokwan na o say there be ye beda abontene so okay now for 29 no so 29 no all the way to 29 story no yeah now verse 29 no say entibra onyankopon say kanko no nkuro no okai Abraham na oje Lot free
butu a ubutu kuro a lot timo no mu. Amen. Amen. Enti ada yɛnhwɛ ɛdeɛ bɛ na afi esi ɛwɔ ha sei no yɛbɛkyekye mu sɛn. Amsa kenkan semi ɛkyerɛ akwama wo sɛ minomi no yɛbɛyɛ odima ama afoforo. Yeah. Intercessor. Se kan ya kenkan 18 no akusi 19. Na 18 no ye kan no verse 2 no asi madwen so. Ɔse mra Abraham pagya nani na ɔhwɛ no hu sɛ mɛma miɛnsa egyina hɔ. No hu wɔm no otumika kɔ wɔn nkyɛn efiri the tent no ekwan no wɔyɛ dɛ obutu wɔn anim. Ye kan lot mra nkrɔfo yi koduru Sodom no aso ɔse lot yɛ dan ohu wɔn no ɔsɔre. Yes. Na ɔkɔ wɔn nkyɛn no obutui ɔde n'anim ebutu fam. Nsa mra Yakobon ɛhyɛ Moses Abraham bɔhyɛ no so ɔbɛwo ba no. Se kan 18-19 hɔ a ɔse menu aka twi no ma. Ɔse every say ampa Abraham bɛyɛ ɔman a ɛso a ɛyɛ den. Na ne mu na obɛhyira wiase ama nyinaa. Na mahu no ayi no sɛ ɔnhyɛ ne mma ne ne fiefo a ebedi n'akyire sɛ woni Awurade kwan so nyɛ tenene ne atɛntene adeɛ. Na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba ne so. Yes. Amen. Onyame se obɛhyira no. Onyame se Abraham ɔnhwɛ ne fiefo sɛ deɛ waka kyerɛ no. Na afei ɔma ne fiefo ɛnyɛ atɛntene ne efo. Hwehwɛ deɛ Abraham yɛ wɔ ha yi ɛwɔ srɛ so. Hwehwɛ deɛ Lot so yɛ ya. Sodom. Na yɛtumi hu sɛ ofiri efie a ɛwɔ fie hɔ. Yes. Yes. Na akenkan sɛm no sɛ yɛkan 7:16 no ba na Abraham na n'adwen sesa kakra wɔ bɔhyɛ a Onyankopɔn ɛde maa no ɔne ne yere. Na nkrɔfoɔ mmiɛnsa yi ɛbaayɛ ɔma ɔmo aduane di wie no ɔmo saa 18 saa bɔhyɛ no. Sɛ yɛkan 18 verse 10 hɔ no a kɛ wɔsɛ saa mmere na Abraham n'adwen esi bɔhyɛ no so. Yes. Oba Onyankopɔn sɛ ɔde bɛma me ama me fiefo adɔre na afei manya deɛ obɛsi ma nan. Isa. Ɛnyɛ Eliezer biem. Yes. Ɛyɛ me a me ba yɛfo mu ba. Nanso n'adwen anko si deɛ ɛwɔ sɛ onya so. Sa. N'adwen ko si mmerɛ a ohuu sɛ dwumadi a wɔkɔdi wɔ Sodom ne Gomora no. Ɔkae sɛ ne wɔfa ase no ɛwɔ hɔ. Ɔkae sɛ nipa trenee bi wɔ hɔ. Nti wɔ start ne Nyankopɔn ɛba again. Sa. Se nipa 50 wɔ hɔ a nti wobɛsɛ ɔkaaya ma no ebedu 10. Yeah. ɛyɛ odima adwuma a na Abraham bɛda n'akoma prɔ so. Ɔdwene afoforo ho. Bɔhyɛ a Nyame de ama ne nyinaa no. So obi na ɔbɛyɛ ewiase nyinaa agya. Multitude ɔmo agyade a ɛwɔ sɛ odima ho. Wei no atwe yɛ adwen esi dwumadi a Kristo so ebedi ma no. Abraham dwumadi a wɔdi wɔ ha yi ɛne Kristo deɛ no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ a wɔn intercede. Nti sɛ yɛhwɛ ne prophetic ministry no na nyɛ sɛ ɔbɛyɛ ewiase nyinaa agya na sɛ n'ase bɛdɔ no kɛkɛ na emu odima soso ɛka ho bi. Ɛyɛ adwuma kɛse a ɛwɔ sɛ menu mmienu so ne mmiri mu no Onyankopɔn soso ɛde ahyɛ yɛn nsa a ɛwɔ sɛ yɛnso yɛdi ma afoforo ma yɛn nwene yɛn ko yɛ yie die no na emu afoforo so yie die. Because there will can Matthias because na Nyame ahyɛ no bɔ ama na assurance say obanyaba ntinke no anije no krampo no anke also dwell on it but one dwell on it ordinary lot very very important but I'm say I'm say hands in person de kakra nia me pese me ka practically na yede ni nyina akọ awiye ene say na lot wo Oye Abraham wafase one ne nam ye hu se na ne suban kura bi woni mu but in 15:2 no nyanko Abraham all pe obi adi na de no wa mo lot di obo Eliezer di adentira osompa mfaso wo so so wo som
obi osumpa, it doesn't matter so your blood relation no onyame hu yes ti say yemfa ne se na nka nyame onfa kwanfoforo bia so se nka nyame mpese na Abraham no ankasa wo ba anka Eliezer was going to inherit sa boshen se menyina again no ne say essential practically enso ne say ye ka say onyame ye ginyame di a enkyere say beduru ba bi no yenya a little bit of doubt to be na doubt na kire no ne yeyo na ekire yen say onyame beje ya na wonye yen ebi say Abraham kro ye gidifo nyina eja no ono kra osere Sarah nso mira o muka ya no nde kra ya mona mane o hye kitchen ye aduane ana o hohoro no mum e na obofo no ana say Yesu e ka say o afida say no na wo yire Sarah wo hi o say obewo na wasere wona komam e na obi sa ne say adenti a wo sere o say o man sere o san kure san twantro kan o so sere me kan no sere afida say mesra wo obewo enti these are some of the things say so wo kura doubt ni bi ba wo mu a yes and I made doubt ni bi ba wo mu a enti say bi ma ye bronsam awie but e kire say ma wadwen mra wo ho so na san ko awurade nchen na gye ne bohye ni nyina di se ne waka no obeye na sa bohye nsem ye ode ma ye nyina no it is a covenant oni yen so aye say kitiekwa na meka ho asem no o say munsunsu amakomam circumcise your heart na enye sebi ye member etinyame mu ayen na yenti we ase na yenya kitiekwa eye akomamutie emfa nkodi nyankopon achi ene na wo yo amen sa yade adisia no be twere ase abusiafo ye beda munyina ase se moni yen ayesa adisia yi Abraham boshe anase apama oni onyankopon eye di kan ehwe last week no sene mu ye na adisia na ekọ in progress Abraham adisia no de emu doso kakra enti ya behwe boshe na onyankopon na pam no in fact eba na nyamae until next week Luciano said the promise afi na eba no eba beba na eba no so bae no e de eba na afi so e de toa so na next week ye ba behwe no na ye hu ni na ye hwe abakosem anase asase ni history na ye hwe no ye hwe from abase tamanyankofo boni pasa mana abedru Abraham so ye hwe ko ye nim se na ebetimi hu ba bia ye ko na ye hu Abraham e wo se yebo onyankopo enhiramo babia mo bia nti next week shia yen ye the promise no ebeba na ye hu adusien betimi asua from katawani na mema Elder Jafet enhira so kra emaye my mompae enyankopo awodo yen ye yiwa ye kanfu within ye showdin animonyam se hintasem etise utumi den adi ekire yen na wo maye ensa na ho kese efa Abraham abrabo mu se si enya gidie ewo mu a ye bebi enkunimdifo se be ya my abrabo eyensa na ho kese a ebenya nsunsuan so kese wo a woni yesan nyina na se Abraham abrabo nya nsunsuan so kese wo sebio ne nko asumpo a na minum we encourage yen say yesu yembo modern say ye brabo ebenya nsusuanso fo wo wan no obi san nyina so te mesra o share den sa ba niji sema wo mu nyina say wa share ye bo say da chi no wa be fa yen ama yesu enu akodi da ensada na no be yen hira kese sin ni nyina nti ye ne sama yen boa yen osura akwantu bebi etosin yesra o fa chen na boa yen na twe di won kwa homem eye wo pebiom na adase ne yesan betina sisi a ma won konkon bedi anim no nkyere yen wasem na nye nhira man biom e wo wadom nti amen